And yes, you have to see you. Seven of the tools who go here in the pond, not the crowd of the mission and the senator to me. Once I was one president for the other, you are seeing the down country. I don't think I number Basso and I work you with all some of them. The sons of those and some attires on president for the other and another and a crew man now. For us to tear for 30 years. For Benicasa and the number count, I don't see. Amen. I was young as young Christ. We didn't see that young, and now they are with the penny. There's no plans of a blow. Amen. Amen. Yet there will be a source, so I'm not doing so at the name. Amen. Yes, if you shall borrow, and Wama said the major dear free son the grammar between and through so. Young good final crop. So we have a young quarter when you should move. What you must have for Amen. Amen. We are saying, we need to be here was areas apart from say, my mountain making and cooperation. And I want to be Christian. I want Christian. You may say Amen. Amen. Until you come in crossing, she shall say a thing. I'm here, some mama will be Amen. Amen. Until any as a son, my yat, I want to walk room. The time is now said. Yesu Kristo from now on so when you check I want to give you amen. And you about someone Yesu money. So Obika said heaven a new one only a crown say akakakra heaven wo ho ojo so amen. Amen. The name of Piano let me enter. As a woman can as should be. And no Piano let me enter New Jerusalem. I do now. What sacra one again? No more conqueror. Many conqueror at you. Nobody else should do so well. Pamela the major. Amen. Amen. There is no way. The problem of apart from Jesus Christ, we're going to be more and down. Indeed, the kingdom of our home, it was said, when you used to do so now, over the motor. What is on your Amen. Amen. So a good idea, like a year, sir. I saw it, I saw it. The power and I saw it. The color and I saw it. Alabula and I saw it. The Akramania, then I are heaven. And but some folk to be together. So what you do about the threshold. And I'm a boy. But my man can't put a woman behind so. You may say Amen. You will only one way. That way, that is Christ. John 14. Also, Malachi to be also situation of God. Also, when you be Yesu Christ, no one might not contribute. To not be a pure, make a feel. Sometimes this Christ, every song, my other country says. Obosese ba bi amaye ọba saba so amen amen na fa ko wo na yan so jabati ana so for the bin dia se mu sa so ro tira ya ko no ba bi a wo ko ya ba da ni abaye ni bo ba da ni aba yesu se obi a bi ko so si a de mu ti ba o so na do wo ko so ya ba saba
ana Jesus fie si ɔnsa ne ne ɔkwan nokorɛ ɛna nkwa obi mmɛtɛ Nyankopɔn nkyɛn anka so obi nkɔ sɛ ɔka so obi nkɔ bi a na wɔka nsɛm bebree ɔse obi mma gyeme sɛ amen ɛbɛ sɛ obi a wotie me tie ne yie apia baako a mepɛ sɛ ɔbɛdwe mma bi ɛnɛ ne dom wɔ ase no wakyɛ asɛm yi amfa ntono wo ne sɛ ɛfiri ase ɛkwa nea nkwana ɛkwa ne yɛko wɔyɛ adwen sɛ wobɛwura kwa ne ɛkwa ha sɛ no a wobɛkɔ a wonhyia nea nkwanta wogye me so amepɛ amen obi a ɔkwa a ɔfa so som Nyame obi a ɔkwa a ɔfa so ɔbɛkɔ heaven masa ɛma woadwene nkasa nkyerɛ ɛfiri Adam redeem Adam ɔmenka me sɛ wɔn nyinaa hwɛ ɔsoro wogye me so amepɛ amen ɛfiri Adam redeem nipa bɛ asase so nyinaa Adam Noah Abraham Moses jẹ́mi sọ amen Jacob ọmọ Isaac nom David Epana nom ní Samson ní Samga nom wọ́n bá bá asase so nyina apart from Enoch a ọ̀tún yìí jẹ́mi sọ amen wọ́n kẹ́sì bá tẹ̀ wọ́n nyina obi a wọ́n yẹ bíyà no náà wọ́n di kọ́ asamaado kò sí sẹ́. Yesu Kristo pé ń kọ́ àsámàdé ọ̀nsá ni wọ́n fẹ́ yín náà wọ̀. Ọ̀sán mi ká àsámà lè kyerẹ́. Ebi a náà wọ́n di yẹ ọ̀sẹ̀ sẹ ẹ̀sùn bíi ọmọdéni ẹ̀fọ́mọ́ akọ heaven ẹ̀yẹ nìkọ́rẹ́. Na nípasẹ̀ nnẹ́ yẹ twitwi nkọ̀mọ́ na bẹ́ pọ̀ ọ́nà. Mìíní hɔ to condemn any church no. Náà ló ń tẹ̀lé mi ní ọ̀pọ̀ ọ̀pọ̀ na wɔ ha sɛ wɔn a wɔn mu awurade wɔbɛhuru awurade so wogyina so amepɛ amen deɛ mekɔ asɔrefa no to nkyɛn obi atena so ɔdɛm for 10 years onim awurade Pharaoh sɛ wɔdware ahyɛ ataadeɛ te sɛ deɛ mahyɛ yi akɔtena so ɔdɛm bɛsi bi nkyɛn onim awurade sɛ obi ne awurade a yɛbɛhuru wɔ ne suban mu nipa obɛtumi aka kyɛm sɛ mmeni ne awurade ɛne nipa a wɔne Nyankopɔn honhom yɛ ko wogye so amepɛ amen nipa honhom a wɔ Jesus mu ebi wɔ ne mu yɛwɔ nkwa home ɛne ɛwɔ honhom kronkron nkwa home nko ɛne ɛwɔ honhom kronkron nkwa home yi deɛ wifoɔ nyinaa wɔ bi Jẹ́misọ́ kẹsàn amen. Wọ́n bá ṣe nyinaa wọ̀ nkwa home nti na wɔn nenam fam ha no. Wɔn bá wi apɛtɛsɛ ɛwɔ nkwa home nti na wɔn nenam ha no. Ìbàtà wàtí ase nti ɛwɔ nkwa home ɛna ɛwɔ honhom kronkron. Christ sɛ Paul mɛkaa ɔsi sɛ ɔbɛ ni Kristo honhom a ɔnyɛ ne bia. Wankasa obi ni Nyankopɔn kwa home a nti yɛnhyɛ saa de no nso asɔre no a wokɔ ne tomani a ɛsi enie ɔmo paaki so na megyina yi I want to add one way efiri bi a woturo wo bi wɔ 7 days Adventist wɔne awurade ndam sɛ wogyina so a mepɛ amen wọ́n Jesus Christ a yà kéré wọ́n wọ́n ti nù yà sẹ́mi ni yẹ Jesus náà ní ma sẹ́mi ni sẹ́ mi mi nù ayé na mi nù ẹ̀ṣẹ̀ wà á di àná ẹ̀na mi mú sẹ́ ọ̀sẹ̀ wọ́n ní nù that is the question wọ́n ní sẹ́ mi máa kúrò mọ́ ẹ̀ yẹ wọ́n máa ti mi di wọ́n máa fẹ́ mi sí di wọ́n máa ati
tie me preaching about what they say but you will be a the people should say in good and what they want and what you will know also keep you will be what you will know and so that woman to be a case of waiting in the no man in a play a die back will be if you say you're going to oh the super name in you oh give us one amen the W am a show we call Roman we call Rosso Mary aduma shame mawrade ka me ho wo shame me wo shame yefruma Yesu Maria konkro nyanko pone na bompa ya ma ya de boye free say ne don hwe wo mi wa ya de wo di mari ni je me so amen the question is Jesus Christ who you know that is the question I ask you but what do you want to ask so what do you say Master, you are wasting time. Was simply the midnight should have been I'm going to show you that you are sorry and the year of one. That's why the people of Zion Church, you be a girl. And yes, sir, people of Zion Church, and they were sorry. But I want to ask you one way, who is Jesus? And as for Jesus Christ, you should know me. And I'm myself. What do you say? Amen. Also, I heard you. No, no, about the team. Also, I'm going to buy the other. I'm telling you, so or Baba Sunday, the Anako. You need to know about our but some of the so say I walk from here. And never peer and never meet me from free Cromanco. I borrow another year. Bring to me come. Another one. If you are another year, maybe probably say I can't send down my father. I am a media. Now, people are sure I am a piano. I'm not the parents who also control. What do I say about amen? If the people who are a fellow, I will know the piano or what they are coming. Through the blood of Christ. What the people are having. Amen. I'm not sure the people are paying. What are you doing? But I want to say, I don't know what's the control do you are having. Person obi awo ha biaro la conscience la mata bisni ni jo kwa fatu baby na fama so only Jesus Christ because of the number because yes when I just suffer pray fatu baby and that's of the I come obi go school no one kakra o tibi ko bishop aye komo asia bi anu aye bishop nti osofudi enye fe bio eyi ase wonya huru school master no ba school dan ana ameboa no wonya captains bi atwa mu a wonya nya spiritual mienu ani do no ba akwa ati aso about what I said, it is not so for you. The person, none of Bawa, come on, your kitchen. Your kitchen said, you're young and to one. For a common great nobody who said, I'm not sure. Say Christ, as you said, no, but Sunday, Marqua, no, so play about. Number 2, go. I'm some of the young people. Jide na bi kai awoti me bi anono so edi tumi bi ayere problem no baba mo aba nyanko ba o job one twelve ne say dodo agility dodo agility wona want to play na no problem say
Nyankopɔn deɛ amen nti etwa sɛ wankasa sɛ ɔno sɛ ɔsoro sɛ ɔyɛ Nyankopɔn ba ka ngu saa ho sɛ abayɛ tumi no ɔde ayɛ deɛ nti na deɛ yɛnkɔma na bɛyɛ dɛ bɔnsɛm kɛseɛ ma Christ gyeme so amen menim sɛ wode pen bae wobɛtwerɛ nti asɛm no yɛ matena Ghana ha mahu nkura ɛnyɛ apam ana mawono nipa a wɔne ne nyɔnko nipa nso ɛnyɛ apam wobene so abɔpɛ amen na ma memfa mfiri ne sɛ ɛmmerɛ a Moses ɛkɔyii Israel ɛde ɔmo firi Misraim Moses ɛyɛ signs and wonders maako sɛn but miracles ɛne signs and wonders ɛsi Egypt na yɛpɛ man is belong to man woman but the one belong to God ana na me come to show you who was it nine miracles belong to man but the one miracle belong to God adeɛ ne yɛ bu ɛwɔ nkuru yɛ nipa ansɛmɔ nipa kra but the powerful one save us amen ibiadeɛ bi so na akyerɛw gyeme so amen yɛna asɛm ne sɛ ntotosuo dudu masa mebɛka sɛ mfa ntotosuo dudu ho bɛre meka sɛ mebuebue nneɔma so akyerɛw a woyɛ mbɛhyew the powerful one ɛyɛ Awurade dea don't try sɛ deɛ yɛtɛn ho dea tena mmeransa no ogurupu ne tɛn baa ne nyinaa no ɔne nkwan yɛ Awurade dea gyeme so amen baa ne nyinaa no nhwɛ mu a no only one that one is love Jesus nso baayɛ no ɛna ɔno nso bɛyɛ abie akwatɔfoɔ du kɔɔ ne nkyɛn obi wɔ no ɔsɛ nkɔmɔ ho afi na ɔmo si soɔ ɔmo du kwan mu a na ɔmo nyinaa ho afi ɛhɔ ana baako daa na bi that is the 12 1/10 ɔdaa na ɔbaa ne yɛ sɛ nyɛm nyinaa na mo ho fi yɛ ɔsɛ no kora ɔsɛ nkora na aka ne wɔn gyeme so amen the one thing ɛyɛ Awurade dea meka sɛm ketewa bi wogyeme so abɔpɛ amen deɛ mebɔ sɛ meka kyerɛ wo nna nadwe yi na wode siw tirim na wopɛ wagye mpɔ sɛ wobɛdi so di so wogyeme so abɔpɛ amen jo wonim sɛ Moses nsɛmfrɛdeɛ wɔyɛɔyɛ poma akura no dane wɔwɔ mekyerɛ madeɛ o Faro nso yɛane ne yɛmbradeɛ nso dane awɔwɔ Moses ma mponkyerɛni bae yɛane ne yɛmbrɛ ma mponkyerɛni bae Moses na nsuo dane mmɔgya yɛane ne yɛmbra na nsuo dane mmɔgya ɛnyɛ de ketewa o ɔde ɔmo de siami the powerful one ayade si Moses gyina nkyɛn mepɛ sɛ mede mu nyɛ ahamoansa gyeme so amen ka kyerɛ Israel ne bia ne ɔnkom ɔdwan na ɔdwan no ne mmɔgya ɔmfa nka ne paa no na nam no ɔntoto na wɔbɛwi ɔmfa deɛ mmɔ n'asene wɔnhwɛ yɛ sɛ ɔmmɔ kasee ɔmo ne nam ne hare so gyeme so amen mekyerɛ madeɛ o wɔakye wɔ Psalm 34 ɔso ɔbɛhwɛ no so na ne dom pɛ kokora anyɛ deɛ bɛbiri na yɛ prophecy ɛdi Israelfoɔ no yɛ nam no sɛdeɛ teɛ na ɔmode mutu aka wɔ mo pona no saa yɛ akam between God and what Israel ɛbibia a wɔwɔ bɔ fam asi fam no ɔɔpa no baabi a mɔgya no bisa yɛ deɛ wɔawura hɔ that is the 10th miracle in Egypt saa miracle no ɛna bɛyi Israelfoɔ firi Egypt Moses perform 9 ɛntumi ankiki Faro Israelfoɔ
so ntumi ankɔ ɔrɔde yi Moses gyina nkyɛn ɔno ɔde Israel nyɛ apam gyina so kasa amen ɛwɔ mmerɛ kyɛ nya mogya ɔno ɔmo nya apam ebi saa apam no no ɛna ɔfiri soro si fam ɛbɛdi so abakan ɛbɛkyɛ wɔde ase ɔdi so abakan owurɛ fɔlɔ gyina wɔn di wɔn ni yɛn na ne yan na ntumi yɛ nyɛ ɔsɛ no ɔka kyerɛ fɔlɔ ne hyɛ nana saa deɛ wɔn kura yɛ nyame nsateɛ ɛbɛsi obi a wotia mi be very wise gyina so amen sɛ wɔde kristo ani apam a na ɛka kyerɛ sɛ wonya ne deɛ na ɛka ma wate ne pɛi wonya ne deɛ wogyina so abɛpɛ amen Psalm 50 verse 1 down to 4 na bɛka sɛm bi akyerɛ wo Psalm 50 verses 1 down to 4 Psalm 50 verse 1 down to 4 to 4 ɔsɛ Nyankopɔn twe di ampɔ Awurade le kasa obiara nti o ɔsɛ Awurade Nyankopɔn twe di ampɔ Awurade le kasa Awurade na akasa na ɔfrɛ asase firi owia po yɛ kɔsi n'atɔeɛ wɔfrɛ asase ɔfiri owia po yɛ kɔsi n'atɔeɛ Zion ho fa ewia pe yɛ ne mu na Zion ɛho fa ewia pe yɛ na Nyankopɔn firi si na ɛna Awurade firi si na yɛ Nyankopɔn bɛba yɛ Nyankopɔn ɔbɛba na ɔne ne kɔn ɔgya te n'anim resi adeɛ ɔgya nkasa ɛgye n'anim si adeɛ na ahomatu hu atwa ne ho ahyia obiara nti hɔ yɛhom etu atwa ne ho na ahyia ɔrefrɛ ɔsorofoɔ so na ɔfrɛ wɔsorofoɔ ɔka wɔsorofoɔ a abɔfoɔ ateasefoɔ baana mpanimfoɔ aduonu ne hyiraba wɔfrɛ mo so hyiraba ne asase ɛne asase sɛ ɔde ne ma yɛ tɛn sɛ ɔba kɔkɔ ne ma yɛ tɛn wɔbɔ ama wɔtɛnfoɔ ano afa obiara nti ha yi wɔmoaboa ɔbɔ nipa bi wɔka nipa bi ho asɛm wɔmoaboa ahokyerɛfoɔ deɛ no ano ma me obiara nti ha yi wɔn a wɔn afɔrebɔ so ne me wɔ apam no wɔn a wɔn afɔrebɔ so ɛne Onyankopɔn wɔ deɛ bɛyɛ apam no ɛyɛ afɔrebɔ bɛyɛ wogyina so anɔpa amen na Matthew chapter 26 yɛnhwɛ apam Matthew chapter 26 verse number 26 verse number 26 kenkan ɛnka yɛ didi na sisi kan wɔsi na ɔne didi no Yesu ɔrɛbi ne Yesu fa apam ɔsɛ ɔsɛ ma ɔsɛ sugu ma ɛsɛ ɔfa sɛ wɔn yɛ wɔnyi yɛ yi na yɛne me hɔ nam yɛne me hɔ nam ɔfɛ kuru a ɔda ɔfɛ kuro da wɔn nsɛ ɔsɛ ɔnyina wɔn dɔm na yɛne me mmɔgya ɛyɛ yɛne me ɛyɛ kɔmɔdé nipa bebree aka to hɔ nipa bebree nti ɔhyɛ kuro ma bɔne fɔfiri ɛyɛ mi yɛ kuro ma fɔ wɔn ni mi nsɛm bɔ ma wɔn yɛ ha saa jɛmɛ sɔ amen wɔn yi sɛ Christ obi a wɔn ni yɛ pam wɔn mu jɛ wɔn yɛ ne bia the son was God obi a wɔn ni Egypt ɔwɔde ni wɔn yɛ pam wɔn mu jɛ na yɛ kuru wɔn yɛ ne bia bɛbàtɛ wɔn di ase bɛbàtɛ wɔn wɔn ti nneɛma bi ase for instance yɛn fa ne sɛ kuro yi ɛyɛ kuro ketewa ɛna kuro yi a wɔ ha yi anso yɛ kuro kɛse na apamfo bɛko hyɛ mo so wɔ kuro mu ha aboro mo ɛna mo hene ɛna mo mpanyinfoɔ sɛ no ɛka sɛ yɛne kuro yi a wɔ ha yi ɛkɔnya apam sɛdeɛ ɛbɛyɛ apamfo no bɛyɛ so wɔn bɛba bɛko agye yɛn wogyina so abɛbɔ ama mpanyinti a wɔn sɛ mpanyinfoɔ no kɔ kuro no na wɔn de wɔn kɔ akɔhyɛ saa wɔ hene no asase na wɔn anya apam ntwa mogya na ebi egu so na kyerɛ sɛ efiri na akɔ kurom hɔ bosom ebi kuro yi so kurom hɔ hene ebi kuro yi so kurom hɔ mmea ɛna kurom hɔ ebewuru gyina so amen sɛ kurom afɔ apamfo ba wɔn so a mpam na wɔn de report kɔ nana wɔanyɛ ne a yɛn bi na yɛ ahomadu wɔ na ɔhɔhɔ no nso ɔde lɛtɛ akɔma nkɔfo no sɛ munya ayi ne kuro na yɛ ne deɛ sese wɔyɛ ma gbɛ sɛ mo bɛba hɔ a mo na mi wɔ nya ntɔkwa yɛtu ma ahene ɔmo ntua bɔbɔ no hene esan sɛ tua bɔbɔ ɛsɛ as ogunfo asi di ɔto bɛri a so ɔmo pɛtu ma ahene ntwam pɛtu ma
no yɛ rough waka kyerɛ nso ɔbɛtumi ama no 24 hours ɔbɛba abɛkyerɛ afiri kɛkyerɛ akurom de n'aba ha abɛtwa ne ti afiri so ɔbɛtumi ayɔ wodi asɛ dɔpan wɔfoɔ pan wɔn de wɔn kɔ dudu ne bu fam wɔ ahemfie ɔdɔfoɔ wura ne bɛbi yi bɛtɛ kankasia hyɛ ɛde wura tua n'ano akɔsoɔ bɛbɔm sɛ yɛmɔmu asetena de sɛ fia bɛbɔm ade ne ho abɛbɔm kati ɛwɔ de sɛ asante ɔbusuafoɔ yɛwɔ nipa bɛbi wɔ hɔ yɛpɛ bɛbɔ afro awurade hɔ I want to ask you one way woyɛ awurade bia wɔka na kam na ho mɛnegyina hɔ yɛ mene mosome ne asɛm yi ɔbɛbɔ me ho ban wogye me so a mepɛ amen mepɛ sɛ nnɛ obi a wote ha wohuru biribi antoa kurom asɛ wode ametete hɔ aka wodi agorɔ ɛnyɛ sɛ wode kristo bɛnya apam mɛmɛgye me ho bɔɔ ne mmawie bɛyɛ atwamu a ɔmfam boboa no gye me so amen busu bi twɛmu a maboboa no wɔmfa ho na maalamfoɔ bɛbɔ nnua mu made akye mfa me ho akɔtofoɔ bɛyɛ me mfa ho gye me so amen wode ɔpɛ sɛ nsuo gu pan mu kyante na medin ne madam ɛfiri sɛ ɛnyɛ me dea menne me ho meyɛ obi dea nti sɛ wopa me a wode akorɔ na bɛba bɛda mu ɛfiri sɛ mahunu sɛ meɛ ne ntumi nhwɛ me ho enti mede me ho akɔbɔ mu owura bi that is Christ ɛna mepɛ sɛ wo nso wotumi ne Yesu bi bɛnya adeabayɛ apam sɛ ɛtɔkuru bi a hɔ ɛwɔ sɛ yɛgyae masɔre na ba a yɛakyɛ yɛnya ntoɔ ɔsɛ gyae saa nnam gyemɛkyerɛ amen mema sɔre deɛ bi nyame kɔgye ɛne ma mma bebree adom yɛsɛ mebɛtɛ wode asɛ lɛtɛ yɛmfa Jesus ɛma nipa sɛ ɔnokorɛ sɛ methodistfoɔ adu Yesu akyi a ɔne Assemblies of God for Pentecost yɛn nyinaa nka mmom yɛmfa Yesu ma kuro yi mebɛtɛ wode asɛ ɔne ma sɔre sam wode asa meda bia meka wo there was a time yɛama bi ba asɔre na ɔsosɔfo me ntimi nware mene ka bi di mmogyafra wɔ sukuu yɛkɔyɛ apama ana Ghana kɔwa na so bayi bia na dɛ ne tramɛdɛ sɔfo me ntimi nware kwansi na Ghana nso ɛdi bɛ 2 weeks na Ghana nso aba ɔno nso bɔɔ no a waa no wagyaa no aseda ne sɛ ɔno nso ntimi nware wɔma yɛ apam ɛwɔ mmogya wo nipa koraa wo wode asɛ misunderstanding na baa ne ɔmogya ɛna ɛhanto wɔ ɛnti sɛ mene Kristo wɔ pam a adeɛ bi a ɛba me soɔ no ɛdi ka si ne so first ɛbɛtɛ wode asɛ ɛma ne huru sɛ no na ɛyɛ akɔ me ba no so because metimi mu ɔno nso timi mu nti kurom ase ɛka biribi akyerɛ a ɔnte ase wotumi so amepɛ amen yɛ John 11:46-52 John chapter 11 11:46-52 46-52 ɔsi kile fa nkɔm sɛ obi antie na ɔmo bi nim sisi mu kɔ Farisifoɔ nkyɛn wɔn kɔ Farisifoɔ no nkyɛn ɔka wɔn deɛ Yesu yɛɛ no masa Yesu yɛ mɔka ne ho asɛm a mofɔre a mose yɛnkɔkyere amafo gye di ɛnefrɛfo ohuru adeɛ bubiafo na ntiemu mu kɛse na ano koraa deɛ nso ɔne yɛne obi a wawu nna no ɔnyane no ɔma tete asɔre fie a na moyɛ probe ɔfo di n'akyi ɔma hyima bi gyeme so amen ɛhɔ na hwɛfa
aba shanko ɔsi ɛna asɔfoɔ mpanyinfoɔ ne farisifoɔ no a wɔkɔsi abadwafoɔ no ɔka sɛ abadwafoɔ no kaa sɛ ɛdeɛ yɛ bɛyɛ ebisɛ nipa yi yɛ nsɛnsɛnni pii saa nipa yi a yɛgyaa no wɔyɛ nsɛnkyerɛnni pii na si gyaa ne saa si yɛgyaa ne saa nipa nyinaa bɛgyina di nipa nyinaa ɛbɛgyina di na romafoɔ no bɛfa yɛ ha na romafoɔ no bɛfa yɛ nkuro ne yɛ mmoa ne yɛ nwa ne yɛ yere no na wɔn baako bi kefa a wɔde sɔfo pɔfɔfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ wɔdeɛ monim hwee nanso monim sɛ ɛyɛ ma mo sɛ nipa baako bɛwu ama ɔman na ɔman no nyinaa ansɛe gyamahyɛ ka sɛ amen wɔsɔfopɔne o onyankopɔn fa no hyɛ nkɔ wɔsɛ modeɛ monim hwee ɛti monim sɛ ɛtwa sɛ nnipa baako wu ma ɔman no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔman ne nsɛ wogyina sɛ anapa amen ɛnyɛ nipa bɔnefoɔ ne wɔsɛ wuo ɛwɔ sɛ nnipa a wɔnka bɔne nhwɛ da na ne mmɔgya no abɛsɛvo yi ɛgya toa so kan ne kakra ɔsi na yɛ deɛ ɛmfiri ɔnɔre ntim na ɔkae na mmom sɛ wɔyɛ sɔfopani saa wɔyɛ sɔfopani saa firi ɔhyɛ nkɔm sɛ yesu bɛwu ama ɔman no gyeme so ka sɛ amen enti Christ na menka sɛm wɔ nsɛ ɛne yɛ muhuru ane adi gyinidi na madware afra ahyɛ ataadeɛ te sɛ deɛ mahye na baaboro kura wɔkɔe yɛkɔ asɔre yɛkɔ pentecost saa kɛsiri na wɔtua sɛ na mɛkɔ akɔgye w'asɔre wa yoo kɛmɛdi bɛgye ɔkɔ asɔre no ɔkɔ asɔre no ɔhu asɔre yɛse sɛ ne yɛde som nyame sɛ wokɔ asɔre anaasɛ woyɛ nipa na wode Christ ani apam a womprɛgu wonya ne dea ɔhyɛ de mɔtaa mu a ɔwu gyeme so amen wɔhyɛ de mɔtaa mu a me sɛ ɔnyɛ deɛ ɔwu ɛdi na ɔse ɔnim ne deɛ na ne deɛ nhye yɛ gyeme so nim no Job wa so ɔsi na ɛnyɛ ɔman no nkɔ asi ɔse na nyɛ ɔman no nkɔ ɛnyɛ ɔman no nkɔ kenkan na sɛ ɔbɛkɔ nyankopɔn ma a wapɛti wɔn nyinaa abɔ ma yɛ wɔn baako ɛkyɛ sɛ Yesu Kristo mu na ne mogya no nipadɔm ama nkurokuro ɛne apam na Onyankopɔn ma no a wapɛte ahweta wiase ɛmogya bɛka wɔn nyinaa bɔ ma yɛ wɔn deɛ baako amen ɛti because of the blood we say yes yɛgyina hɔ same Christians ɛgyina America wɔn nso ebi nso gyina Italy ebi gyina Belgium ebi gyina Canada because of the blood of Christ wogyina so anapa amen nipa so obi a wɔ ha Ethiopia ɛne China Kuwait ne Qatar ìbàjẹ́ wọ́n ti àṣẹ Saudi Arabia Saudi wogyina so anapa amen nti so ɔte a nkurokuro ha gbeda enim so m'akyi bio mekyerɛ deɛ bi wɔ asɔre ɛbɛ sɛ metunya da akyerɛ wie masa pirikyi ne back ne yɛtwa no video mɛpiri ne tv so wogyina so anapa amen ɛbɛ sɛ obiara yɛ aggressive ɛna anadi ɔwadwe mpɔ sɛ ɔde kristo bɛnya apɔ ɔwadwe mpɔ hwɛ heaven no ɛwɔ hɔ wogyina so anapa amen ne sɛ heaven yɛ deɛ bɛyɛ ɛwɔ hɔ wonim sɛ mmerɛ Joshua ɛnam kwan so a ɔba Joshua fa wɔyɛ mistake o nkurɔfo bi Gibeonfoɔ aha bayɛ ɔmo ho te sɛ obi wɔn fura titi asase so na wɔn atɔbrɛ wɔn ayɛ mmerɛ na wɔn kura paano a ehura sɛ wɔn kura no emiri kɔnsiri baako wɔn bi wɔn na ɔsɔ wura no yɛte mo nka yɛfire asase so titi no yɛte deɛ mo nya nkopɔn no ɔyɛ ɔbaa ne sɛ aduane brɛ mu na mo de atotoma koma wɔte ase na mo ne yɛaka no sɛ mo duru yɛn nkyɛn a mo nku yɛgye mo di wɔn na Joshua akyi aduane no ɔhwɛ aduane no wɔn sɛ ɔkorɛ ɔmo fira akyirikyiri na ɔde maa Israelfoɔ no ɔdi ɛna
wɔn ne wɔn nya apam bɛka sɛ wɔakyerɛ mu o nti apam no akyi no wɔn kɔ ɔbaa wɔn ama adeɛ akoro no mu ɔfɛ Joshua sɛ ɔtaataa yɛ ntumi ne mu nkɔ wɔn nyɛ nso ne apam wɔn ka mu nya nkɔpɔ no tam sɛ mu nkɔ yɛ wɔn yɛ nti apam pia ayi wɔn masa emu du papa nti so ate asase wɔ nso na ne Kristo ni apam a wɔn mo bɔ bɛyɛ bɛtumi ayɛ wo bɔsɔn bɛtumi asɛ wo gyina so adepɛ amen ti asɛm ni Ephesians ka asɛm ni 1:7 Ephesians 1:7 obi entie Ephesians 1 verse number 7 ɔsɛ ɔno nso yɛ nya ɔkye a na wɔde mogya asoɔ wɔn sɛ bibia ntumi nyɛ wɔn kwa you can read this Bible wey wobɛtumi akan judges kan ayɔnfo wobɛkɔ na nabi sɛ spataka na nasra so na wɔkan atikyafoɔ kan kwakobɔ nsam koraa wɔ bi ɛnaa na ɔne ayi odiifoɔ bi TV3 metro oyi quotations more than 12 kwakobɔ nsam odiifoɔ no ntumi ani kɔkɔ oyi more than 12 quotations odiifoɔ no ntumi ani bi wɔsi aseɛ sɛ wɔyɛ wɔgye nsɛ ɛkankara baako na no na de nkwagye ababrɛ bi a wɔboa agye nam ti soso ba gyeme so amen me so yɛ deɛ ayi ɔboa sɔfo bɛbɔ mpaeɛ paa ɔboa no to ɛno nso ɔboa gyeme so amen anagyafoɔ tumi ka asɛm bi ani turo sɛm wɔgye ne ni wɔakɔdeɛ ne mpae bɔ wɔde wɔto saa no wabɔn wɔboa gyeme so amen ti asɛm ni Ephesians 1:7 ɛti fɛ sɛ wɔsɛ ɔgye a ɛnam Kristo so ba ɔgye a ɛnam Jesus Christ ɛso ba ɔno no mu ne yɛnya ɔgye a ɛnam ne mogya asoɔ Jesus Christ mu ɛne yɛnya ɔgye a ɛnam ne mogya aso ne ɛfɔmsomfa firi n'adom bebree na kyerɛ sɛ wo a wobɛtumi ne wo bɔ ne yɛkyɛw ɛwo a ɔno wapam wɔ mogya wode mogya awɔ somso ìbàtí wọn yà fọ wọn nkọjá bẹyẹ wọn de sẹ wọn de ojú nàní ní wọn hwẹ ne ma obi a ne mogya nsọ ọmọ so wọn yà ne bia. the blood wọn mọ ní santi ọbọ the blood of Christ wọn fẹ mẹ nípa agamiti wọn ma busuafoɔ ndẹ sẹ nka mi piriti sá máa ń fọ nsakara àná nà wọn kàmá bi ká asese ma busuafoɔ gu nọmba busuapanyin asakara ansa na kàmá bá ntọ́ kurom ha nankasa wọ́n tẹ mọ́tà no nkura wọn nù wá yẹbi dùn ètò bẹ sọ àbẹ̀pẹ̀ àmà yẹn náà sọfù bí mi dùn mí yẹn sùn mọ́tà mí ní ẹ̀jìmí no na mi ní wà tẹ̀tẹ̀ ẹ̀jìmí no wọ́n bẹ tẹ̀lé kúrò bí ẹ̀mí yẹn sùn mọ́tà fún mi wọ́n bẹ tẹ̀lé àṣà náà mi ní mọ́tà náà pẹ̀tẹ́ náà ní ọmọ àpò bàǹtí àmẹ́tọ́ mi stop òwúrọ̀ ayé dẹ̀ mi ní mọ́tà náà pẹ̀tẹ́ náà dẹ̀ ọmọ òkú ọ̀sẹ̀ òkú ọ̀sẹ̀ na wọ́n kasa pẹ̀lú mọ́tà ebi asọ̀ ọ̀sọ̀. na de pitiye o tún bẹ sọ ọmọ bọ àná jọ ẹsì mẹpẹ sẹ yẹn kọ Romans 3:23 down to 26. Romans chapter 3 23 down to 26. Mahana nyame kọ ni nyaa. bɔkɔ efiri sɛ wɔn nyinaa yɛ bɔnɛ Wọ́n náà fún Adam so bẹ̀dúró John the Baptist so omi ní apọ̀nẹ́fọ̀. onyankopɔn ɛne onyam abɔ wɔn Nyame ni mo nam ọ̀pọ̀ wọn. wɔde n'adom nam ɔgye a ɛwɔ Kristo Yesu mu so buu wɔn bempa First Supreme Romans chapter 3:23 23 wɔn nyinaa ayɛ bɔnɛ ọ̀yẹ̀ bọ̀nẹ̀. na nyankopɔn Yankopɔn ni mo nam abọ̀ wọn. na wɔde n'adom ɔgye a Ọ̀tún ẹ̀nà ọ̀jí a ɛwɔ Kristo Yesu mu no so ẹ̀wọ́ Yesu Kristo fún mi kú wọn bí nkwa. ɔno nyankopɔn de ne si wɔ sɛ mpatadeɛ Mpatadeɛ. ne mogya mu Ni mo gya mu. ɔfɛ gyidie so adɔ Ọ̀fọ̀ jíde so àti nípa. wɔde akyerɛ ne tenenee Jẹ́wọ́ sọ kasa amen. amen Masa
and you need to come say you can go you need Christ. Amen. But say na number confess message when you preach the crusade. Because some will come and now catch your Christ is Jesus. I need your blood. So can you cry on Jesus? Jẹ́nẹ̀sọ́ amen. So for me kó asọ́rẹ́ ní ẹ̀sìn ẹ̀ ní mi tó kọ́ tẹ́ẹ̀tì ní yàrá yìí fanu tó hɔ kẹ́kẹ́kẹ́kẹ́ àwọn máa jẹ nǹkan ẹ̀yẹ tuntun ní mi pẹ̀ntún paa ẹ̀sìn ẹ̀ ní ma kó bi dà ẹ̀num di mi ní mi tó mi tó ẹ̀num mi ní mi tó paa ẹ̀yẹ fanu mi tó wọ́n bí sàhó sẹ́ ọ̀nà so the blood of Christ aṣọ òfò náà ní Jesus wà á pa mi. But do not tell me, be very extra careful. You need to change your mind now. Also, it's a lot. Now, to show you that my name is to go to you. But what I said, I need Jesus, the won't put him about. Half an hour on the cattle was in the media. Maybe anyone got no one. Come on, natural. Didn't go to some 50. Ojú ìṣe àkọ́kọ́ amen. Jọ àwọ̀sì Ephesians nso bàkà sẹ̀bi 2:13. Ephesians 2:13. Ọ̀sìn afẹ́ ìtìyẹ Kristo Yéṣu mu. Afẹ́ ìtìyẹ Kristo Yéṣu mu. Wọ́n kà mú wọ́n tìrì nọ. Wọ́n mọ̀ nká bẹ́ẹ̀ni ẹ̀ máa kí ẹ wọ́n tìrìtìrì nọ. Wọ́n nam Kristo wọ́n jẹ́ mú abẹ́n. Wọ́n nam Kristo wọ́n jẹ́ mú. Yẹnam mpaebọ. Wọ́n nam Kristo wọ́n jẹ́ mú. Yẹnam nkọ́mṣẹ́. Wọ́n nam Kristo wọ́n jẹ́ mú. Jẹ́nẹ̀sọ́ kásá amen. Wọ́n sẹ́ afọ́ ìpìyà. Wọ́n kà mú wọ́n. Wọ́n ní ọmọ jẹ́ wọ́n tìrìtìrì nọ. Wọ́n nam Kristo. Yẹnam Yéṣu Kristo wọ́n jẹ́ ọmú. Apẹ́. Wọ́n sọ bọ́ọ̀lù wọ̀ fọ́. Ìbàdàn wọ́n ti àdùsí àná sí. Ìdílé tí o sọ pé Jésù Kristo mo jẹ́ àṣọ fún mi tí mi yà. Ntumi mẹ́rin. Obi yẹn nyima o bẹ ti mi yà bẹ́ẹ̀. Yẹ pẹpẹ sí ayé wà fún mi o bẹ ti mi yà bẹ́ẹ̀. Ọmọye. Wà ọ̀tọ̀ mu ọ̀nù kúrò adé o dàbí amẹ́ká o ẹ yẹ sọ́ọ̀kì. Yéṣu bá ọmọrẹ. Ọmọ ẹ̀sọ́ ọ̀fọ̀ mu asẹ̀rẹ̀ àtẹnu. Sọ́kà mi nàbà sọ́kà ọ̀hún mi. Yes, the great out of it to promote. I will see over now. Oh, yeah. But see how I was from good to the I know. Oh, yeah, how is it? What power is it in the I just hear, I don't know. I don't got to say, and what I'm going to do, could you? Me show you guys. Eti ma wo ya me young. Na bia me kasa say young business. And you want to ask. So so no nya kan sakra ja. So be free. Yes. Ebi na ba some. No, it's a child now. Wow. John Mercy of the life. Because one now you cry the Amen. And let's offer na ya am. Sorry, I will be to walk us here. You want to grab your second and say, what's your head? I don't know if you want to promise your uncle university. See, I want to have. Don't you know how I push you. You need to sit down and think. What's the process? Your crown that you are going to make and that's also from your mouth. The show to police. I want to more than players on to the sacrifice. Sorry. Sorry. Was on what you are. But what I said. Tell me, I
asara na me maame ne me papa nyinaa hɔ na ɔmo wɔ ho asere wone baabi a meme se wo obetumi kɔ sukuu wodi ase ebi a ne yɛ akɔ pɔkɔ a ayi prɛmpɛ ɔsɔ prɛmpɛ lectures ne hɔ ɔmo a ɔmo yɛ jovius ɔmo mmoa no otumi ka kyerɛ ne papa sɛ mo yi mi fi wɔn kɔ pɔkɔ a ɔmo hyɛ mmoa no wọ́n try prɛmpɛ because ɔmpɛsɛ na bi sɔ ɔde hu bɛsɛ ɔmpɛsɛ ne testing ɛbɛyɛ basa wọ́n sɛ ɔte si yɛ si sɔfo ɔmo bi akorɔ ɔmo sɔ wɔ si ɔyɛ kɔ pɛpɛ kò fi akorɔ. Watch it. Mama nka saa o ebi a na so asi aso de na kɔfo na me preach na me preach na me teach nsɛm boa wo ebato wate ase wate mu kɔ bɛ sɛ 4 years 10 years won timi nsakra kra sɔfo no kyerɛ lɛtɛ kɔma nsa sɔfo na anya bi aba bɔ no nti me pɛsɛ me kɔ ebi aba de jẹmọ sọ amen sọwọ́n ọba tó sùn hɔ mẹ ká sọ ma tẹ o na hɔ nso ti sẹ ajai yes jai because ọwọdìẹ yẹ awokorẹ o jẹmọ sọ ọmọpa amen mẹ sọ nkwajẹ adi ọba yẹ school na yɛ akɔ no yɛkɔ school obiara kura ne destiny botanti a mekɔ school ɛne sɛ mekɔ school na mabɛyɛ lɔya ɛne tam bi a mekɔ school ne teacher mekɔ abɔ nso meyɛ asɛm bɛyɛ fana da bia yɛakɔgye adɔpaa ne yɛakɔdɔ yɛbɛto nnwom saa me nso menyɛ amadwen sɛ ɔyɛ singa yɛbɛto nnwom saa ne yɛgyinagyina table yɛbɛbɔ bɔɔlo saa me nso menka sɛ mbadane Ronaldo ɛsɛ mpa sɛ meyɛ lɔya ɔsɛ metae school no abrɛkya mfɛ ɛfiri hɔ ɛkɔ baabi foforɔ bɛboa hwɛ mebe wiase a menam no woawɛ bɛka sɛ ɛne sɛ fo wi aka me ne sɛ no mempirikyi ma church wɔbɛka nokorɛ wote nkramosom no wɔwodi adanseɛ sɛ nkramosom no ɔnkonkuru ni wɔwodi adanseɛ sɛ Mohammed kura no ɔnkura ma no nipa wote asɛ nationally wɔbɛ sɛ nkwagyeɛ ho asɛm na meka ɛnkyɛn kasaa me papa yɛ Islam me maame yɛ Islam wahyia nkwagyeɛ fɔ ɛfɔde wɔ sɛ yɛsɛ yɛ buku kaya kɛni na sɛ ɔka nkɔrɔ anaa na ɔnya nkwa nkwagyeɛ wɔ Yesu mogya ebi dwa wɔ ayɛ sɛ nimu ɛna yɛ nkwa no yɛ yɛbɛyɛwɔ nkwa no wɔ ne mogya no ɔsi bi ne nipa nyinaa nkwa ayɛbɛ ɛwɔ John 1:4 mene di wapo me dɔ attention ɔso wɔ nipa ɔmo so yɛ hɛda kɛkyɛ o comforter ɔne Muhammad masa comforter honhom wɔwu wodeɛ wakyerɛ ase sɛ nyansa honhom wu obi anim ano honhom wɔwu nti sɛ Muhammad yɛ wudi a titum sɛ ɔno ne comforter gyama so amen na John Acts chapter 1 verse 8 aka kyerɛ sɛ sɛ wɔkɔkoro yɛ bɔ mo so a wobɛyɛ aduaba yi ɔka sɛ Muhammad ba wo so a you need to sit down and think ɔkwagye o wɔ abusuafo megyina hɔ wɔ menta wɔ biara obi yɛ Islam a ɔyɛ nipa mebatɔ wate aseɛ sɛ wɔnya nkwa no a mɛdam Nyankopɔn ase sɛ busonsom no gyae nɛ ɛbɛ sɛ Jesus Christ na ɔnya nkwa mɛdam Nyankopɔn ase mesrɛ mo anidiem ne ahobrɛseɛ mu wokasɛ no sɛ do you know Jesus Christ ɛnti Jesus wo mu no na ne ne wapam ɛwɔ ne mogyam anaasɛ wode nneɛma adi akorɔ
Come to our bones, a young boys will be on the edge. Master Mamika Samancho. Who are the Jibu who are here? Who quite a wire here? Who went to be a proud as not the truth. Jamaso Amen. How the man that was sick? I am one of the Christian rapper and I call. One of you Christian what I follow. What's the one I can't be a man of one man put I said, oh, they say, I am a church. I'm going to say, it's just a clearly. What I said, Obi a campaign management, the campaign my Christ. We need time, somebody campaign my Pillar of Zion. No, Pillar of Zion, smart. Wait, I say, no, my name is the what I said. There was so many Christ. We your campaign, everybody Jesus Christ. That's one of we. Yes, you man, so what a big one. You see, I know so much is out there, man. I said, well, I'm a certificate, people, now I know what certificate to tell you at a loss. The whole Ghana. I know certificate to tell me, certificate. I am a decrease my system. So we didn't have a certificate here. Certificate people now, when you know, you put on a draw, or the amount now, you get down in answer. Who will be on your university to me? When you will be a lecturer when teacher is what I'm here. I am a son. The problem you answer. What be a nation? Any as an American, I will be nearly bad to me. I know what I'm find lesson. A guy wants to go. Then you need to be a shot up with Shama. What did I say about Bakasa? Amen. Like a yes, Baba. None for Nipa Makuma got 1,000. I said, I had a yes, so young for watching. Yeah, make a woman did Yami will come and could not fall in passion. I'm proud. Just for your hand. And you know, we didn't know from him. I can't know how to get. She said, Amen. Tell us all, Amen. She said, Amen. I said, I said, you do a group. Me, I can't do a group. I have 4 years passion. Now, I'm a customer, so 2 4. So we talk on them. No, sir. When to me, I'm 50 cents. You can answer for them. We can't see careful. Or no one from some of the 2 class. Or 2 far from some of the 2 class. They catch them. That's what it is. It means I'm not going from a slum. Come on, my dad. Now, I'm not made individuals in war. We will have a couple. If it's a way in your own someone, we in your mere body. Jamasoka za amen. Say president, etumushu na amen. No, the whole sasa, etumushu na amen. Oya huru okuma, obetumu ashu na amen. Yes, I will remember question. As I am, because I'm your boss. The papa is in this question. Amen. So your method is here, but brother method is here. Uko is here, but ten helper. What do you say about that? Amen. The people come from my fancy so much machine right into you. There was a car, sorry, I did come by and Roman. Wanna catch up? Wanna catch up? Wanna catch up? Roman, they come by. Roman, sorry.
if Israel and I feel room. One at here, you are here, did the same. And I got just a Christianity for eating. It's a Christian or Jerusalem. And now shall say, Roman live on an account. Yes, you're so full to be a no can. Brother, amen. As a parent, minister for Yamaha, Mamma, Madam Bucket, Madam Morgan, and to us. Over the time, now the God who was it, will be back down. Will be a very good child, and so worship obey. We are so pure grounds. I saw from you, but we are catching between them and my cancer. Not just show this of from them and a young crank. A young crank, you know, we preaching, not a man, Saturday, my nephew, that a pa. One can be preaching to Master. But you must start a wrong preaching. You can't be assuming. Your mouth to be strong, what's I have you drown, and make it as a ground. Or come on, although my best one is through the number. Around the air for years, so I shall pay down to you. I will money up for what summer. One year to show me the shall make it as you do. What is so good that she said? Give us all amen. What's a million who is a principal from the center of the fish? The mama money is one customer who will near to. Mama money is what trouble you will find me. Let you that's it. What you must say about amen. Thank you for the problem. None yes. And you can't pay me and someone. What you none yes and down. You is a very account. You go by the summer accounts to a young one. Do the amen. What is that? You will go on. The no crown at the moment that you have to fall. I just go on to a book of your seals. Now, my master, the movie now. Ubuna upon him, some someone who are going. And then, I was one who did the idea. I say, talk about that. Then you party the end. So who will be come and make it to control after a point of lay. And you are about what you must want about I said, the person who said your questions you know will be so set on Christ Jesus. Maybe I'm not pressing for the boy in our more concern, more come, more idea, more sly, more real man, my idea, and I'm crying away. More real man, pressing for your idea, I'm crying away. I don't know how experience me. Your money police was short. And now showing the crow will be so set when you Christ. And now showing our code. Yes, I have your corporal inspector, DSP, ASP, in Kapu. She had 12 people on Panama. I will go to my Islamu. Joe, the Hebrews 13:11. What
and he said, "You can't be away." Be away. Yes, Hebrews 13:11. Hebrews 13:12. Hebrews 13:11-12. Ɔsɛ na ɛmoa bɔne nti afupani di wɔn mu de akɔ kronkron mu no. Obi enti akawo. Wɔhyɛ wɔn afunu nsira n'akyi. Obi enti. Na ɛmoa bɔne nti afupani di wɔn mu de akɔ kronkron mu no. No akɔ kronkron bia. Adi wɔn mogya ɛyɛ deɛ wɔyɛ. Ɛkɔ kronkron mu no. Akɔ kronkron bia. Wɔhyɛ wɔn afunu nsira n'akyi. N'afunu no wɔhyɛ ne nsiraba n'akyi. Na Yesu nso. Na Jesus Christ nso. Deɛ bɛyɛ na ɔde ɔbɛyɛ mogya ato ɔman no. Ɔno de ne mogya ato ɔman no. Onamane. Kuro ne pono akyi. Gyeme so amen. Amen. Onamane wɔ kuro ne pono akyi. Ɛnna nti mo ma yɛmfrɛ bi nkɔ. Yɛmfrɛ bi. Nkɔ ne nkyɛn sɛ akyi ɛkɔ soa awɔhra. Obi ate yɛmmɔ mmɔden. Yɛmfrɛ bi. Nkɔ ne nkyɛn. Nsaban no akyi. Nkɔ soa awɔhra. Ɔhora yɛnkɔ soa bi. Amen. Na kuro so ana me ho sɛ no. Bana me bɔ mpaeɛ a ɔsɛ meka kyerɛ Awurade sɛ Awurade dɔ me sukɔ wɔ mogya mu. Ma mogya ne nkɔfa me so. Mepɛ sɛ mene nya apam ɛwɔ mogya mu. Woma me sika a wayɛ adeɛ. Wokyɛ me dan a wayɛ adeɛ. Ɛyɛ honam adeɛ a megya hɔ. Bɛsɛ mogya no ane me mogya ane me kra nya apam a na wie. Na deɛ nti mogya na asekyerɛ ne sɛ mogya mu na ɔkra te. Gyeme so amen. Mogya mu na ɔkra yɛ bɛ. Nti Christ ne sɔ ɛwɔ ne mogya mu. Nipa bi a Yesu Kristo mogya nsɔnso no ɔnte wo mu. Pɛtɛ wadi ase. Nipa bi a the blood of Christ ɛnyɛ nsuo no ɔnte wo mu. Romafoɔ mesrɛ mo. Obiara mmada kempɔ sɛ nkwagyeɛ obɛnya bi. Hebrews nsa akasa mu wɔ 10:1-12. 10:1-12. Emu wɔ paa. Chapter 10. Verse 1-12. 1-12. Mose so farabo. Obiara ntie bi. Na ɛnam sɛ mmara no kura ne pɛ ba no sunsun na nyɛ nneɛma no so ba nkasa nti. Mmara no ekura ne pɛ ɛbɛba no sunsun. Ɛnyɛ ni ɛno ankasa. Suban nti. Ɛnyɛ ni suban. Na ntumi ɛmfa afɔrebɔ no a. Afɔrebɔ baako no ɛnyɛ wɔn a wɔba no pɛ. Sɛ ha yɛ afɔrebɔ baako na yɛbɔ no wɔn yi a ntumi ma Israelfoɔ nyɛ pɛ. Because the blood deɛ na Israelfoɔ mu na nyi bɔne ho na mmom nyɛ kata so. Wɔgye me so abɛfra. Amen. Amen. Afɛ ɛso abie. Nyame to n'ani a na wɔsɛ ehuru bɔne no. Wate ase. Na wɔsɛ nyame pɛpɛ deɛ bɛtumi ayi bɔne no nyinaa firi hɔ prɛko. Amen. To aso kae. Wɔsɛ na asɔrefoɔ wɔte wɔ prɛko no nni bɔne ho ahonim bio a ɛnka wɔanya afɔrebɔ anaa. Wate ase no. Asɔrefoɔ no a Israelfoɔ no a na wɔn di nyame akyi no. Wɔte wɔ prɛko no. Sɛ emogya baako pa no etumi tie wɔn ho prɛko no ne mogya no ɛne ɛnyɛ nkuku mmara no ne bɛkyi mogya no etumi tie wɔn ho 1 year. Etumi tie wɔn ho. Nka wɔsɛ omugya afɔrebɔ. Na mmom bɔne ho nka wɔ mu paa nsuo. Efisɛ ɛnɛkyinni no bɛkyerɛ mogya ntumi ebiri yi bɔne hɔ. enti na wiase no. Ebi na Christ ɛbɛ wiase no. Ɔka sɛ afɔdeɛ a yɛde wɔ afɔdeɛ ne adedeɛ onyame ampɛ. na ɔnam na wɔasiesie di ama. Ɔnam na wɔasiesie ama no. Ɔhyeafoɔ de ne bɔne ho afɔdeɛ. Ɔhyeafoɔ ade bɔne ho afɔdeɛ nsɔre no. ɛna mɛka sɛ hwɛ. Na Christ ɛka sɛ hwɛ. Mereba. Ɔtwe ne ho asɛm. Wɔtwe ne ho asɛm a wɔn abobɔ yi. sɛ wura deɛ ɛwɔ nyɛ. Ɔbɛyɛ Nyankopɔn pɛ. Kane no. Ɔka sɛ afɔdeɛ ne adeɛ afɔdeɛ ne adeɛ ba yi. ɔhyeafoɔ deɛ ɛne bɔne ho afɔdeɛ. Bɔne ho afɔdeɛ wapɛnti. nso wani. Nsɔre ni. ɛne deɛ ɔnam mmara no so. Ɛne deɛ wɔnam mmara ɛso dɛm. ɔka sɛ hwɛ. mabasa bɛ bɛyɛ. Mabasa bɛ bɛyɛ deɛ wɔn wura no. deɛ di kan no. Deɛ di kan no. Wɔyi. ɛbɛtɔ so bi de si hɔ. Asekyerɛ nie. okay. Deɛ di kan no yɛ mmirekyie ne mpapo mogya. Mmorɔ no ɛnyɛ nkuku. Ìbàjẹ́ wá ti àṣẹ. Adé ẹni kọ kunkuru bi wọ́n yí ẹ̀firi. Ẹ̀firi sẹ́ ànfẹ́ kùtìẹ̀ tẹ̀lé jẹ́nà sọ kọsá amẹ́. Àntúmí ànyé pẹ̀lú ẹ̀firi hɔ. Yẹ bó so bí ẹnu òbí bẹ si wọn ẹ̀ the blood of Christ. Wọ́n sọ ma Jesus name. Yẹ bó so bí ẹnu òbí bẹ si wọn ẹ̀ the blood of Christ.
ɛno ne tumi yi bɔne ɛtumi bɔ si nipa kra ɛtumi bɛ nipa bi nyame mpamba so due ɛsi saa ɔpere mu na ɔnam Yesu Kristo ho na ma ɔde bɛma ayɛ no so ate yɛn ho prɛko ɔmo nso ma Christ ɔhɔdɔ na ne kenka akɔtɔ sinsimɔ mahyɛda ɛpɛ sɛ ɔbɛgye mma bi a wowɔ ha wohunu adeɛ a ɛwɔ so wo nsa ka wohunu hia a ɛhia sɛ wone Christ bɔ mpone amen kuroma meka kyerɛ wo sɛ nyame wahyira wo wonim sɛ menkɔ crusade ma sɛ bɛta sɛ mentiri anya daagye no ebi a mama quotation bɛɛ 4-5 bɛgyae but abɛ baako a Awurade pɛ so wo kuru ɛna wɔyi akyerɛ wo ɛntra wobae the covenant gyeme so amen wonim sɛ the first covenant na mene Noah ana n'asefoɔ na fa me nipa wɔtwe second na mene Abraham ɛne n'akyidifoɔ circumcision nyame ne Moses ɛne Israelite fourth nyame ne Christ gyeme so amen ɛbɛtɛ wɔde ase the fourth covenant ɛyɛ Christ and world wiase nyinaa na Kristo ne yɛ baako wɔ ne mɔkyi nti apɔmɔ ɔdi kan no nyame sɛ ɔmfa nsu yi nsa adeɛ bio yɛtɔ so mmienu ane sɛ ɔne Abraham atwa ɛwɔ ne bɛɛma ne twetiatwam yɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ mmara ne Israelfoɔ bɛnante wɔ mmara mu ɔbu so a mɛku wɔn gyeme so amen yɛtɔ so nan ɛyɛ Christ brɛ brown kwayɛ da nti saa pɔno nan ne nyinaa no yɛsɔ saa bi na mpɛmu ɛyɛ the blood of Christ ojúbẹ sọ àmọpọ amen. asọfọ mo nsẹm wei mo make sure sẹ mbẹ twerɛ na mo nya daagye ɛne mo nsɔre maagye na ma nsɔre ma no ɛne aba wɔn ho so ojúbẹ sọ àmọpọ amen. ɛ maame nkasɛm kyerɛ sọ ne Kristo nyɛ apɔm a wɔne bɔ ne ntamete efisɛ ne honhom ɛbɛtena wɔn mu. Na honhom ne sɛ na ɔteɛ no saa na nso bɛyɛ wone Jesus yɛ apam a wɔnyere obi na ntwie wɔsɛ Paul aka sɛ ɔsɛ mmara no nyinaa waka hyehyɛ wɔ dom ade nti na wɔka asa ade nti na wɔka asa wonim sɛ Christ ne wɔ dɔm Christ Jesus wɔne wɔ dɔm gyeme so amen mebakyɛ wode asɛ nti na ɔka asɛ deɛ ɔwɔ ɔdɔ no wie mmara no so di wɔpɛ so ɔtɛn sɛ wɔn Jesus Christ ewie mmiri no so di efisɛ sɛ Jesus kunu mu a ɛni mmiri wɔ bi na ntwie ɛni mmiri wɔ bi efuru mu ɛni mmiri wɔ bi yere ne nkumi nipa ne tuma yɛ ne ne mmiri gyina so kasa amen ne ne abosonsom ni asɛ efisɛ ɔbea wotia me ntii yie heaven is a must. Na ɛyɛ wɔn a ɛne Kristo wɔ apam gyeme so amen safo anadwi mabɔ mpaeɛ paa mama nka sɛm kyerɛ ɛno da meka asɛm bi kyerɛ obi efie wei nyame deɛ a wɔnsuro ne bi sɛ mekɔfa security sɛ wɔmmabɔ wo ba abusuafoɔ mɛbɔ made pa bi ɛna adeɛ bi a wɔfie obi a menka ho wɔn sɛ mekɔfa securityfoɔ sɛ mabɔ ho ba wogye me so abɛbɔ amen adeɛ a yɛmɛ bia ɛna me protecteɛ mebakyɛ wade ase saa na relationship bi a ne yɛ nyame ntamteɛ sɛ ɔne Yesu Kristo wɔ apam a ana ne bammɔ wɔ soro ɛfiri sɛ woyɛ ne gyapadeɛ woyɛ ne dea gyeme so amen mebakyɛ wade ase mpagya mfrɛ Awurade sɛ Awurade sɛ ɔma me ho bae wabere kora wo ne ne mi apam don't do that
Catch on your Sabina. Oh, so answer. Catch on Sabina. It is a say about that. Jamaso Amen. Catch on Sabina. So the good was the catch on Sabina. And make it just say, you make it so now. You make it so now. Asampa o. Jamaso Amen. Revelation 5:9-10. Revelation 5:9. Na watu wanafoforo sa wafata waje mu man na ubie na nsa no. Efisa waku. Na wo moja atoye ama Onyankopon. Mote. Efisa waku. Odi moja. Na odi moja atoye ama Onyankopon. Efimusia. Ne okasa. Ne nkrofo. Ne amanyina. Waye wana hemani asofo ama. Wa odi moja atoye. Waye wana hemani. Ni asefo ama Onyankopon. Obedi asase so ahene. Se hayo. Wa odi moja atoye. Obedi asase so ahene. I'm safe. Men are more free. When you say you who some men men are who some your friends. You must say Amen. Beside this, I will not say we are the second. Through Christ, you are medium. I dare you. Je me sens Amen. Et frissé, on ne banne pas. Le bataille a fait. Mais dis-le, mais dis-le, ni à votre frère ou à mes papas filles. Le qu'on a son Dieu. Il y a un épice na okwa. Obi kwa sorry a. On wura ne mpaboa gidi ko ko fo na keka so. On wura ne mpaboa. Me wura nya dai. Wura nya dai me ya kwa. Yoba ni odisia ni Kristo bom di ade odisia ba na akọ na nani mu a owuro ne mpaboa onyesa odisia ba mu sa ko ma so no ba wa wo no aba no ma so owuro ne mpaboa ebi ni ho na pa akatres abidum ene Kristo wa ma ha ba ti wo ho ni na mama ni jo Malije, ebi so so ni asase wo yi, eye me papa do. Ata wa ta se. Ebi ana me hwehwa me papa ntimi mfama. Amala aketua. Woni hwie fura ni papa fi o tibika se da da ta lu prebira. O jidi wo ni papa mu. Papa ni miska o tibika lu preto, no dia be fie. Ko je ya na ni a. Ebi o akala bi ni ho a wo ni wo tuma di o be die. Ebi se ni papa be tuma afọ. Abia je ya na so ka mama. Mede mo na papa na yi wan si ya man do bi chama so Amen ebi ni wura no e papa no na na o ma su yi ya me ade ga nke no ade no chama so Amen ibi so ba wo ka so ma to ko wo tin no ho e ya me ya me ba me ni ma ho wona wa sa tin ma me o ba me ba ga chama so ka sa Amen if you say ni no ana me ko wa na wo me ọ̀bẹ̀rẹ̀tì awùjọ mi nà fasase wò yìí ìfàyà ọ̀sẹ̀ wọ́n ní Kristo bẹ̀ ní àpò. Ẹ̀họ́ náà mi bí ebi ẹni ọmọ asọ̀tọ̀ ẹ̀yẹ bìbí à. Mi sẹ́ ìyẹn nípa bí a ó bí sábẹ̀ question 1,000 máa ń sàn. Questions mako 1,000 máa ń sàn. Àkókò ni wọ́n mi ní ànsá mọ̀. Ìdílé yìí náà bẹ̀ bọ̀. But I pray about that anyway. And it's over young country with Jesus Christ. That's right. Jamaso Amen. As I see you, you put yourself in the car. As I see you, the fear yes. As I see you, the Maya say. As I see you, the yellow. As I see you, as I see you, the bishop. What do you say about Amen? Amen.
ɛsɛ wonye firi ɛka wo kra wo ko a ɛna abɛhu sɛ sɛ ɛyɛ musaka gyeme so amen ɛda ɛyɛ wo da sɛ woanya nkwa a bibi wogya ahofo ɛwɔne ka kyerɛ Ezekiel chapter 3 verse 16 ɔka asɛm bi tia Ezekiel 3 verse 16 ɔso ɔso Ezekiel no na ɛno nso twɛ no ɛno sɛ ba wɔn kyerɛ onipa ba wɔde wɔn sisi yɛ fie wɛnfoɔ edi tie ma ne ma nsɛm tiɛ ma ne ma nsɛm no bɔ sɛ sɛ wɔde fɛ sɛ wuo na abɛyi nso ɔmofoɔ sɛ wuo na abɛyi ma mɔre kɔkɔ wɔn ankasa nkyerɛ no ne ma nkasa nkyerɛ antwɛ bɔnefoɔ no afi na kɔnkɔn so ɛwɔ nyankwa ɔmofoɔ no bɛwu ne mu mu deɛ nsoromɔ gyaa pɛ bisa no wɔn nsɛm ìbàtà wọn àfẹ mi pèsè yẹbi bu sàmújà wọ mi nsẹm tí na Awurade yìí gyina mi àmà bà sẹ mi pèsè yà ẹna bẹ bẹ program yà sẹ afẹ Awurade a ẹnu ti yẹ fún mi mi pèsè yẹbi bu sàmújà firi mi nsẹm mi wọ mi nsẹm firi mu gya hàn mi ti mbà bi o Awurade sẹ kọkọrọ no mi má ma bẹ twam ẹtì mi nyina ha kúrò yẹ wọ́n mọ̀ ní ẹ̀nṣọ́ nkyẹn a wọ́n sọ ma bẹ gyina ntuntun serious ẹnfẹ bi abọ sẹ yẹ gyina ha yi ẹna lẹwẹ ẹna ba ha akọ wọn fẹ sẹ akọ yẹ a ṣàtàwọn yẹ asọ ahọ ẹna bẹ gyina ha kankọkọrọ nyinaa bẹ bá bẹ náà ɛsɛ mi ka mo bɔ ka kurom ha kele na ko nasi ka mpanimfoɔ ɔkɔyi mu ɛnyina bɛba ɔwai akɔwa no a wahyia ama n'ani esunsun First John 1:5 First John 1:5-6 First John 1:5 kasra yɛ ti yi nkyɛn na yɛ bɔ mu Onyankopɔn yɛ han ɔsoro Onyankopɔn yɛ han na esum biara ne nenu esum ne yɛ kasa ne wɔ Nyankopɔn yɛ kasa ne Nyankopɔn no wɔ Nyankopɔn na yɛ nam sum a ne yɛ nam sum a yi atoro na yɛ ne nokorɛ na sɛ nam han mu sɛ ɔno nam han mu sɛ ɔno nam han mu na yɛ wɔ Nyankopɔn wɔ mu na ne pa Yesu yɛ te yɛ ho firi wɔne nyinaa mu gyeme so kasa amen kuroma afɔ mu nyim nsɛm satan bio First John 1:5 ɔsi na kasea yɛte ne nkyɛn na yɛbɔ mu yi sɛ Onyankopɔn yɛ han na esum biara ne nyinaa esum biara ne nyinaa sɛ yɛkasa yɛne ne wɔ Ayɔnkofa yɛbi nyame wɔ apam yɛ nam sum mu a ne sɛ yɛnam sum mu a di atorɔ na yɛ ne nokorɛ na sɛ yɛnam ha mu sɛ ɔno wɔ hɔ sɛ yɛnam ha mu te sɛ deɛ ɔno wɔ hɔ mu na yɛ wɔ Ayɔnkofa na yɛne ne wɔ Ayɔnkofa wɔyɛ mu na ne ba Yesu yɛ te yɛ ho firi bɔne nyinaa mu ɛsɛ fɔ ne bi hɔ nyinaa bɔne nyinaa mu gyeme so kasa amen ebibiaba ne ɔhoro sɛ Yesu Kristo mogya atɔ Yesu mogya no wɔ pam ne sɛ bɔne biara wotumi bɔne biara wotumi bi sɛ Yesu Kristo mogya no ɛkyɛ wo ho firi bɔne nyinaa sɔfo ekɔ asɔre a mi wuni ɛbɛyɛ no asa ahwɛ ase sɔfo kyɛ sɛ mehwɛ a nanu gay bi na baa me ho ɔsɔ na ɔbɛyi me hwɛ wɔ saa no nti nyame bɛsa ade mu ɔsa ɔnyɛ bɔnsam na ɔnyɛ wa gyeme so amen wonyɛ ɔgya ne nyanteɛ wɔ ho wɔmena bi na bɛ ntumi wuru ma asase so nipa mmienu na wɔsɔ ɔbaa ne barima gyeme so amen nti wobɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ nyame mpipa mmaa nyinaa ansa na watumi asoro bɛte so ɔbɔtu bɛbɛ sɛ ɔkyerɛ no no ɔmaa no so wɔ hɔ na kyɛ sɛ ɔde ɛda bi abɛhwɛ
nti bɛpɛ sɛ nipa bi a wɔkyerɛ me njo waka hɔ no si waka si 9 verse 8 no 8 sɛ yɛka sɛ nipa ne yɛ taataa yɛ na nokora ni yɛmu sɛ yɛka yɛ mbɔne kyerɛ a yɛka yɛ mbɔne ɛkyerɛ wade a ɔnokɔfoɔ no tumi sɛ kyerɛ mimi sɛ ɔde yɛ mbɔne bɛfiri yɛn yɛ mbɔne wɔde bɛfiri na wate yɛn wɔ firideɛ ɛntumi nyinaa mogya wɔde bɛte yɛn wɔ firideɛ ntumi nyinaa ho ɛno nso yɛ wo saa gyina so kasa amen nti ma obi a wɔtie me nnɛ ɛnsese ne ho mu sɛ ne ho sɛ mogya bi asɔ ne so ɛyɛ point of contact ɛyɛ nhwɛanoadeɛ mogya no ɛsɔ so a ɛne ɛde hunu awurade de hunu sɛ woyɛ ne dea ɛnyɛ obi a ɔkɔ asɔre wogyina so a mepɛ amen ne obi a wɔpirikyi ne obi a wɔhyɛ nkɔm na ɔmopɛ yesu kristo mogya asɔ ne so pɛsɛ obiara adwene mu yɛ ne free Job ɛdinsɛm 1:5-6 na mempɔw Revelation chapter 1 5-6 ɔsɛ ne yesu kristo a ɔyɛ ɔdansefoɔ nokwafoɔ ne awufoɔ mu abakan ne asase so ahene sodifo nkyɛn nka mɔ deɛ ɔdɔ yɛ na ɔde ne mogya atware yɛn ɛde yɛn bɔne mu na ɔyɛ yɛn aheman yɛn asɔfo mɛɛgya nyankopɔn no ɔnamfa nimonyam ne tumi ma ne dada amen afei jo tum na menka nsɛm bɛ mmienu mepɛ sɛ obi a wɔ ha hyɛ no nso sɛ wode ne yesu a wɔbrɛ mu wone Jesus Christ ɛne apam a woayɛ brɛku adwuma wɔsi dan watɔ kaa wonim Jesus wọ́n sika kufayi wọ́n ní Jesus wọ́n sọ àbẹ̀wò pọ̀npọ̀nso ayé bi na ọ̀bọ̀túnmọ̀ bíyà ẹni nkọ́kyi na wọ́n huru sẹ ẹnkyẹn ní yẹn sọ ọba sẹsẹ àwọn ọmọ kasa yìí wọ́n bẹ tìmí àkọ́wọ́ àwọn nsọ̀rọ̀ bi bẹ tìmí àkọ́kyẹ́ àwọn àkọ́wọ́ àwọn nsọ̀rọ̀ bi ọmọ mi sọ sọ ọkọ̀kyẹ́ ọkọ̀ ọ̀nà nsọ̀rọ̀ bi wà wọ́n kọ́ yìí. That is the rest. Eti mo sọ ọmọ pẹ amen. Yẹ fọ ká yẹ kọ manso nkwanta yẹ kọ bẹkwai yẹ kọ puase yẹ furu kọ puase. Wọ́n pè kọ́ àwọn wọ́n ti sá sí ìgbà yẹn sí kọ́ àwọn so pè. Busa ahosẹ ẹyẹ ẹwà nǹkan bẹ fà. Àbẹ̀wò tiẹ̀ sè é bá yẹ kó ní nsọ́gbìn ní bọ́. Ẹna obi huru ne wi aso ọba yẹ ni mistakes ya wáyé. Tẹ̀lé sọ amen. Mẹka yìí ń dẹ́sẹ̀ bí aṣọ. Sẹ nípa wíyà. Deɛ wɔn maa no bɛgyina wɔn nkyɛn o. Sɛ wɔn maa Jesus ya. Na wɔn konkro bɛgyina wɔn nkyɛn. Na wɔahyɛ wɔn gyina n'adamfo. Oyi ne ho adi kyɛ plee. Tẹ̀lé sọ amen. Wọ́n ti bẹ sọ àpapọ̀ amen. Na wà sọ ọmú sè na wà tàmú ọdún wà kọ paradise. Sáà sọ wọn máa bọ̀ nsẹ́bọ̀. Asẹ́mu adé bẹ̀ gyina wọn nkyɛn sè. Ọ̀nà fi ẹ̀bọ̀ fọ̀. Òyìn ìhú ẹbí tí o pè é. Jẹ́bẹ̀ sọ amen. Na ọ̀nà nso ọ̀sọ̀ ọmú àtàmú ọdún wà kọ ages. Wọ́n jẹ́bẹ̀ sọ àpapọ̀ amen. Èpìlì pẹ̀lú à. Who mistakes? So see how it's asking. Who went to be a catch and some born life? May your God the whole time when I'm at the shore. You who are such a obia. May a young girl, my brother is no amateur. Who went to be a job with my down. So see how you're off. Can we so good with the family? You must show amen. But what happened who mistakes? Sɛ ɔbɛn wia
but they treat in the accident means always. You go there, the other left you, and the other assistance. Now, what you mean to a movie community, when you be on one of the record, but I could you will reach me and name of one son. What you say? Michelle will be a yes, you know, we will not downtown. And you will be able to catch them some in Saka. Yàmẹ pàṣẹ òbí àwùjọ ní sẹ ẹdùasẹ nípa wúwo ìwú ẹjì wọn yà wọ́n yí àná mi wọ́n ti lè sọ̀rọ̀ àmà wọ́n kẹ́lẹ́ àná n'adáǹfọ̀ náà wáyé wọ́n yà àná náà wọ́n pàm is it serpent or Christ wọ́n ní wọ́n pàm lọ nínú mà náà wọ́yẹ ìṣúná ẹ̀ lẹ́dẹ̀ ẹ̀ wọ̀ máa mi nọ mu. Ọdún sẹ́ni àmẹ́sí àmọ́ ní sẹ́, ṣèyí àdúrà ọ̀hún sẹ́ kìkọ̀ yé mi. Obi wúyà ní àpẹ́sán bọ́ọ̀dù sí, ní àtúrọ̀sọ àárọ̀ àáyé èyí. Jẹ̀mẹ̀sọ́ àmẹ́. Na nìjẹ́ mi àṣẹṣẹ sáà sọ̀rọ̀ ọ̀nà mi ọmọ mi lò. RIP ẹ̀yẹ stand for rest in peace. Àmọ́ mi wá. And then inform of what? Rest in what? Peace. The same RIP, a second rest in punishment. The same. And so, what is so far? Can you remember me? Other peace or what? Punishment. Or painful. But so clear. Emu se people yi ni nka ansa na abe free this world no na ka wo ye tiri ni ka ba po ma pese ade ne san ka be tie me nkwasi ase mu ya nka ye wa ya bu yo die bebre wa di po ni bebre me no last for fa wa di sakra ne enu wa hunu aka o mra tu na wo di wo bobo katia wa di so wa di me mu because some of these are you go be our big piece of work one day you will be here o be bu ko to get the salary or the man o be shi shana o be kuno o be pa o pa just kasa amen asama no e ba de na me so be Hebrews na me so chapter Hebrews 11:14 Hebrews chapter 11:14 Hebrews chapter 11. Verse number 14. Verse number 14. Na wana wakasa. Wanasema sio kurupia. Wọ́n yẹ ká sàánù. Wọ́n kà sí ìṣiṣẹ́ kúrú bí ẹ̀. Sẹ́yìn wọn á ṣe yá. Sẹ́sì. 14. Sáà kúrò wẹ̀ ẹ̀yọ́ ọ̀dà. Jọ́nà ẹ̀yọ́ ọ̀dà. Wọ́n pẹ̀ wọ́n bá sọ yẹ jà ibi ṣiṣẹ́ kúrò náà yẹ kó káàdìrà. That is the New Jerusalem. Wọ́n bá tẹ wọ́n bá fẹ́ fẹ́ sáà kúrò. Bàbá bí àwọn ìtura náà jà ẹ̀sùn ní kẹ́tì ní ìṣiṣẹ́ ẹ̀jẹ̀ náà fún ọkọ̀ mẹ́nyìnà ní òkúra ní wàá kì í nyìnà ní òwúrọ̀ tó ní àkọ́bọ̀ wọ́n yà dọ̀ ní ọkọ̀ sẹ́bìrì. Kìí sí wọ́n fi yìí jẹ̀mẹ̀ sọ àmì kìí fún ọkọ̀ ní nyìnà ṣiṣẹ́ fún ọkọ̀ sẹ́bìrì kí a ṣe Yéṣu Kristo mú ẹnu bẹ̀rẹ̀ àbá. Maybe a word of human not. Kasa kasa yina àwọn ọmọ àti títí. Ètò àṣẹ òní kìí sọ ní àpam. Wọ́n ní mọ́jà. Ó jẹ́ mi sọ àwọn ọmọ. Ẹ̀dí sẹ́ni ká sẹ́ mi, nàmi àgbẹ̀ ẹ̀sẹ̀ mi tìrì máa tẹ̀lé. Ìpàṣẹ ọ̀pẹ àwọn a fún ní kìí sọ àfẹ kìí sọ. Wọ́n ní kìí sọ àfẹ kìí sọ. Náà wọ́n àfọ̀rẹ́ ẹni wọ́n aṣọ àṣẹ à. Ẹ̀rẹ́sẹ̀ àpò bí o. Jẹmẹsọ amen. Ebi a náà wọ́n asọ́rẹ́ ẹni wọ́n ahyẹ ase yẹ fura bẹ gyina ha bi. Ní nyina wò jíjí mu mọ́ mpa yẹ nsira ma mu. Àmì nkọ́ntù kọ́tà si bi jọ. Bíi jọ. Atẹ́nfẹ́ chapter 5. Ẹbi verse 17. Kan firi 16.
sɛ obi ne nua sɛ ɔyɛ bɔne a ɛnkɔ wu mu a ɔsɛ ɔbɔne bi wɔ hɔ a ɛnkɔ wu ɔmɛsene yɛmɛsɛ na onyankopɔn ma na nkwa deɛ ɔbɛma wo nkwa deɛ ma wɔn a wɔyɛ bɔne yɛnkɔ wu bɔne bi wɔ hɔ ɛkɔ wu bɔne bi wɔ kɔ wu ɛno deɛ menka sɛ wɔmmisa yɛte nyinaa yɛ obi a ɔyɛ bɔne wuo no yɛnsrɛ so ɔyɛ bɔne mu a obi agyina mfa kyerɛ ɔma wo na obi a wotia so na so wayɛ bɔne a wonya mfomwɔ mu deɛ tumi srɛ ma bɔnsɛm kɛseɛ maka afei sɔre gyina wo aso ɛne die sɔre bɛsɛ sɔre gyina wo aso obiara sɔre sɔre Omo why are there? Thank you, Jesus. You will say amen. Amen. Sorry, no page on this. Need Jesus. Oh yeah, me yonko. Oh yeah, me pa. Need Jesus. Oh yeah, me yonko. Oh yeah, me pa. Oyonyame me pasa mi shene me pasa mi huno Jesus oyami yo me pasa mi shene me pasa mi huno oyami yo Jesus. Not to do Jesus Christ.
Thank you, Jesus. Jesus Christ. The catcher was said, "It was said with the much, and now this is power. The Sunday Christian now, and with the much. The pure from catcher, Jesus. Now we can see me. When you say a radiation and marry the young, yes. Jesus ọbẹtena mary ọnamuna sẹsùn bẹtena mu ẹni yẹn nso namuna sẹsùn bẹtena akọtọ mu. Wonderful. Pẹ̀lú àwọn sá ọbọ mpaeɛ abọ wọn nsam akatẹ Jesus sẹ ẹwurade fọ wọn mọ̀jẹ̀ sọmikra nípasẹ̀ mi ní ìyá pàm sàfẹ wọn mọ̀jẹ̀ ẹlẹ́bẹ̀ ẹwọ nsam náà wọ sáà in the name of Jesus. We pray in the name of Jesus. We say the blood of Jesus. Awesome faith.
Jesus can come. The last time all the moon, no casa winning me, Yenny, when you know, Yenny Moja, Yenny Public. I am Pamadia, from day one, our casa one cup of water. You see it. What is silly? The Juma. Peter was Jesus. Oh, yeah, oh, yeah. Jesus Christ. Jesus. I need your blood. I need your blood. What yes. Osipa ifeanyi bibi Yesu maka nke wani emoja no eka obi ho a etunjim amo be righteous obi emoja ni baka na obi a obe change nti sapa ifo wudi ni bi Yesu maka wa wasese you want to transform the evil emoja na nsaya bio anti abio ama dia to ho tuye ni pakra Yesu maka ni ho mamwa ne ho na Jẹ́mi sọ àmì ọ̀bọ̀ ọ̀dà wọn sá. Ọ̀pọ̀ wọn sábà bọ̀ ọ̀pọ̀ ẹ̀rọ kẹta ọ̀rọ̀ ní sọ̀rọ̀ àdé. Ẹ̀mẹ́tẹ̀ àmàmì nkọ̀dá ọ̀pẹ̀rẹ̀kúrọ̀ ọ̀mọ̀jà ń sọ̀ mí so. Ẹ̀mí ní ẹ̀dá ń sùn wọ̀ ọ̀mọ̀jà o. Ẹ̀mí ní ìyá àpapọ̀ ẹ̀dá tó kọ́ So trust. Maybe I'm a fool. And now you're down.
But you got to tell someone I'm proud. Believe. And what they need to that yes. Some men the found the money. In dinner, and my word, a loom, young and so for no young was here. Crescent is ours, woman was young Sam Quatcher, every area. They come what a premature to be at the diaco. The south another day. The way I crowd so persuaded Christian now. But Johnny Penn, I'm a Jesus. Yes, can I wait you? A young one. Mention on fire the ammo. So far, we are the person Christian now. The person Johnny Penn, the person for Christ. Mention the percent. We not down money. But I will send it for. We sell it. They will sell it for. So remember, come on, come here. Je me sens amen. Ne me fie na me power. But time is so be the Christ who the blood of Christ. But the me say something in the enemy mission. How the good food that you might know. The form of a time. The follow and a baptized. I just will be no be one palm. What do you have? So, I'm not in the year. When I'm in your what do you say? What do you buy? What can you say? No, your girlfriend took on one issue. No, baby, a baby to make it. Jimmy saw amen. A promise here. The sound. So, for me, permission. Christian upon you can imagine. But Jesus should be the person who should be the people. Now, I don't feel in a vampire. The vampire we are. Come to Jesus. Oh, Faradia, original. Come to my own Faradia. So for we have a person show. Come to Jesus. Christian now. Come to Jesus. Come to Jesus. Watch it all. Oh, you watch it all. Come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus. So for men so my crowd. Some person you should pass now. They should be copied. But they can't catch us also when you need none. The leader issue is come to Jesus. When you are ready for your Bible, Jesus said, "You are finding the deeper in mono." No, so much for a match of running above wedding. When you are fire, let me check it. Obi bɛ se a yɛsoma me nti sɛ meba na mene wobɛhyia se a afei na ne mawie m'adwuma ɔhyɛ sere wa wobɛsɛ kreti nkɔmɔ m'adwuma fa mesrɛ wo tumi kabra bɛma sɛ mehia Christ, our problem with the Germany, but so now making the grammar Jesus and not He is the bread of life, I'm to Jesus now. He
Some are fresh. Some are short. No. Mountain hop. Now who shall know? Me and Dina will be Christian near Pam. Me near Pam, the person will be near Pam. Wow, Papa. Me didn't say you should see a 75. Mama san fa wen ka ho e bia na uti ho na ukọ asọre ana wa jai unko bio firi ni panu na bra so for na me kọ asọre me jai ba fe mfie mienu mfie nai me unko bio firi mu bra won so ba ka ho bra won se me control quotation bi tra I said, "So be your body and call woman." I'm a son. One Baba Fowler and yeah, secretary. Okay. Lead you. Never talk about something I was sure. Akoma na de gidi ye de ano apam aka akonkwachie mu wache de oba bia wugina no ode wa no be pai mu aka akonkwachie mu se ne dai mamento ne ka se Jesus me da wase so wa man kwaje abetome wa me mamu wa me boni mu eya me kwa me asante ene mama me saso ma wu Jesus and Teresa Bonia Bekusu Mama in Sasso. Now, me in South for Jesus. Sebetimi Muhini. And I'm a foul. I do Yemiura. And I'm a karate one. A rate. Fameka Omao. Nature of me tea. I won't come woman. From Sia Mocham. Emma Mojalan Tom. Ewo Yesu dimu. Amen. Kacholi. Nama unkonku. Meja wo bayi to mama. Wo se bone a enko gbo yense. Obi wo ha. Wano nsa. Obi wo ha. Wano wi. Obi wo ha. Wo di bone nyina bi. So far as wo mejina wani mu. Ewurade hunu popo na fara mara tochim obi so wa no odi tintima wasafo bi ana wa hye ase an wajai ewurade wo se na nkroma ahojo abasa ye mre ye nhyemote na ye ne ye den no nso wo na mre na bia na montom so na sa preja ni tina ni na so bia me bible ni so be hu man mopo na so tomi bi awo abusuam awo kuroyim awo mantamu awo pronoso pesa nipa jira habasakra enedue yebrekisa tomi binuma nyama nkonkoro umajira hanso ya Abraham asefo umajira hanso ya wonsamu adwini wasam ne se woka no Peter woman umpesa nipa bi abayira na abaso nyira abatwe nsakire enne uma peja wonsa wose ohia emoja made srade ne se fa boja kronkron so nipa so ma ne kra wotie ero fa so wonso da nipa so ma won kra nipa dua ho ati wo horo wo preko pepio fa boja no so wonso
ɛnum na bɛtumi a ne wɔn atena nyame wo nkonkron wo maame wo ne sɛ ɛsiane sɛ woyɛ honhom nti ɛmogya mu na woteɛ wontumi ntena nipa mogya mu apart from Yesu Kristo mogya mu nti sɛ Yesu Kristo de ne mogya asɔ yɛn so deɛ a ɛnea na wo nso bɛtena mogya no wo nkonkron bɛtena mogya no mebɔ mpaa me serɛ wo sɛ ma wo bammɔ nyɛ kɛse ma wo ma yi yɛwɔ mu firi sɛn yɛwɔ mu firi musuo yɛwɔ mu firi nkwanhyia mu mfomwuo yɛwɔ mu firi mebɔ mmɔ no sɛ Awurade mfa ne mogya nware ɔmfa ne mogya ntew ho ɔmfa ne mogya nhyɛ wɔn so wɔnkaa wɔn mfra ne mma na sɛ nkyerɛ na wɔteɛ mu kasa nnome nkasa ase a wo a mogya ɛsɔ wo soɔ wo nso wabɛnya kyɛfa wɔ ahenniɛ mu mebɔ mmɔ no sɛ wo nkonkro mmoa na wɔnte wo ho prɛko pɛ bio ɔma wo kɔn no Kristo som ɔma w'ani nye sɛ wo ne Kristo bɛnam nti wonye wiase mfiri w'anim ɔma wo kɔn no wiase no mu nneɔma biara wɔma w'ani gye nwie pɛi wɔ Kristo Yesu mu wɔmfa ne wo nkonkro mmɔ wɔ so na wɔntena wo mu na wɔnso tena ne mu wɔn nkonkro nyɛ wo kyɛfa wɔ Yesu Kristo din mu omi nyinaa nka sɛ amen amen fansɛmfa yɛ afɔnyama Kristo yɛde nhyɛ yɛde nhyɛ sɛ wɔmɛtwerɛ wo deɛ wobɛtumi atoma se yɛde nhyɛ